Abusia for your church na Emma ina ho akwaba by Grace TV GH so you just trade am po nyankro padom ye nyina ye ho ye abusia adom egoso ekura mu ya meguso hwe so ya obo ye ho ban awona taban kese no ase ya san ahia biem na abusia ya hia biem a na se de ye nyina ya hia ase atwetwe mu komo na ye di mu komo na ye nyina ye nim se ye ma me ye de nyina Madam Florence Opoku na ye ekoso e Kumase Bantama no eno la eye efiada de kan di mu amane e abasumi nyina ye ho bra na be makrani de nioma e be kire amamre ni amane kwan so sanso ana to aso ya na no pai so ye de ye mame eto mpam eno so nyame ya adom e ma ye de emu amane bo nyina abaso mu na sabe ye dro ne se afei eni agopɛ ma me krabre ye abusua etina se anom na chi sikasa eno nti yaba abeju ha ya nyame ya adom a de bekoso wa bia efa ayiye yi mu na di mama de bo ebeso mu nti ni die abusua wa be kan ho a na be se kan ho memfiri ha na ye twafo ni efa nchem to bodru a ma me fo ni abi ni de asiesie agina ya ni na ayiye ya ekoso na dai ewo Kumase Bantama ya ma me ya die nyina Madam Florence Opoku na ye emu amanebo ene ye de eso musabre ya enye kuma kwende busia kan ho na ye twafo ni e kira hwefo e na de be koso ya so ya fa eso mo se dia eti ewo ayi no ase na ye sisi ya befo aye e fa ye ma me ayi ya e koso na dey Kumase Bantama sabe abuja fortna se ya ye no asha se a nisa e mai de twafo ya ka e kira kuma de koso ya
Busia, Arena Busiane, Ukonia, or Chejo. Santi Echa, Yerofa say, your back, you're not a yard, go to boot. I don't know Echiano. And also, your mama Swansea, your mama, your gossip. So, Mamma, now so many people, and okay, Omaba Marayo, and they are Makaba. That's enough for one. How much you are, Madama? Nama Makwaba. Nama Baby Atna Amaye. Sansamu, Oko Joe upon whom you are. Fabraha, many announcement, ever mom. Celebrate, aye, Anne. Smart no papa. As is a very cool. And come on, me, because I'm off as a mother, I mean, they don't have enough for me. As a smaller, never been a bush regular. What's up with us? I'm touching them. I mean, never ever. I mean, a mamma, but if I to move, and then this comes with a camera. With the cat of Basha Mutumama, so you so. I mean, Hannah, for the family. Oh, one smile. Also, upon my body, Nasi, Yamata Ghana, Abi, J, Nana Busafo, Adiasa, Mufaka Bata, and Babuko, Ebegenti, Ayabafu, everywhere, it was where. I have several Francis. Never for Pastor Francis, yes, sir. Several of the Pastor, and yes, sir. Several Francis, only Pastor Francis. So you know how they come around. Pastor Francis, only Pastor Felix, also with Hanuma, all Pastor Hanugana. I was a money. There's someone here, many, every time you got it. Can't go to bar. Tarzan Ghana, was someone here. Some of Francis, that is of Felix. Also, Tarzan Ghana, that was someone here. I found up and butter everything. It is seen in a Papa Kuso. And enough about Heneba. Yes, sir. Enough about Heneba. Baby, I'm covered. Abusia yamamu na akọ babiem sagre yenu na ahyase ya yede emu amanyebo asom no medike ya catch on say ye maame madam Florence Opoku ya ene otafom na ye na yi nimia ene yewura na akobo ahene mekire yewura santen ne mabom ase woni akobo ahene eye na kusi Japan apel ya waye yewura santen ne akobo ahene eni niaba da for me sabia mo ka say na akobo ahene na one mpanyimfo na tsankunya nyina aba abejuha ya woba abeli ni abaye na ohia ni abele pa ya eje asepetwa na akwabo ahene na kusi Japan apel no ene Europe for akwabo ahene ni aba na for Sabre na abejuha ya ne mpanyimfo nyina eba na wabejam wono ani aba ya ne oko ekrai sabi na akwabo ahene Hebra na kusi Japan apel wono ene ko bi asante to ko ne do bibi na akwabo ahene sabre na abejuha ya wono abeta se obeta yi paso na waye di aba ayi sai we chief muna na se wontie yi paso ya enya asante to akra di aba ene madam Florence Opoku ye ne waye jabeti ananti sabi ya kusenya adofo wasemai asantemai Ghana man na ahyebu
na ɔyɛ ayie ɛwɔ Kumase Bantam Nana Akwabu Ahene ɛyɛ sabere wabɛtu na otuta tan sɛdeɛ asi ɛte Nana Akwabu Ahene na ɔbɛyɛ ɔno mpa ne ba yɛ mpanyinfoɔ na sɛ nkonnwa etwafoɔ ne ɛka ho bi ɛyɛ Nana Yɛboa Afari yɛ ɔno ɛyɛ Nana Akwabu Ahene etwafoɔ ne ɔka ho bi saa nso ɛna Nana Ɔsɛe Tutu yɛ a wɔyɛ Nana Akwabu Ahene na dɔnten ne wɔn nso ɛka ho bi saa nso ɛna Nana Ɔsɛe Poku yɛ a wɔyɛ Nana Akwabu Ahene ne mawura Ahene ɔka ho bi ɛna afei Nana Krokodu yɛ a wɔyɛ Nana Akwabu Ahene ɛkyia me wɔn nyinaa ɛka ho bi a ɛnɛ wɔbɛgyam anaasɛ wɔbɛtae wɔn wura yɛn nyinaa yɛ wura Nana Akwabu Ahene akyi na ne nuaba ɛyɛ Madam Florence Poku na yie ɛwɔ amanefo na ɛde asom hɔ Nana Akwabu Ahema ɛnso ɛka ho bi Nana Akwabu Ahema ɛnso ɛka ho Nana Akwabu Ahema Nana ɛnso ɛka ho bi mpanyinfoɔ nyinaa nkyɛnma mpanyinfoɔ ɛna afei ɛwɔ Nana Akwabu Ahene ahemfo nyinaa wɔn nyinaa abade wɔde wɔn nyam ɛmpa na ɛnɛ da yi Madam Florence Poku Mama Florence Poku na yie yɛ abusua nsase anum sikasa yi ebia nso ayɛ asomdwe sɛdeɛ esi ɛteɛ na abusua no kɔɛ sɛ sɛ wobɛduru aha ɛberɛ a yɛwura Nana Akwabu Ahene duru ha pɛ ɛna wɔn nyinaa ma wɔ mu so obiara yɛ ɔwɔ ani ase ama ne mu so Joseph ka sɛ yɛmfa anidie ma deɛ anidie sɛ no Joseph si di wagya ɛne wo nani na wɔkora na wane wasase so ɔba asante mu so a yɛde anidie ɛma deɛ anidie ɛsɛ no nti berɛ a Nana Akwabu Ahene duru ha pɛ ɛna wɔn deɛ wɔn nyinaa ama wɔ mu so ɛsiane sɛ ɔhene ɛna wɔbɛtu yɛnto sɛ yɛde anidie ɛne go so ko ɛna ɛma no Nana Kosi Japan apɛw yɛ wɔno ɛna yɛwura asante Nana Akwabu Ahene ɛna saa berɛ yi wɔdura ɛdeɛ ɔkyea ne hyɛ deɛ wei ase nyinaa saa na watena ase na ɛyie no atoa so sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ amammerɛ ne amanneɛ na atwa gu sane sɛ nnɛ Nana abere yie paa Nana abere deɛ wo sɛ Nana asi akɔ ne ho no a abusua ne obi na bɛka kyerɛ wo Nana abere paa yɛ ɛnyɛ asɛm Akwabu Ahene no sabere odiasa asedi abde baba esa edafo ne eda pije so ya so Akwabu Ahene ya ɛne apese no saa yɛsa a wɔsa wɔyɛ nyinaa ɛwɔ ahyehyɛ asante mu ɛwɔ ahyehyɛ ɛwɔ asɛm a ɛka ɛsoɔ Akwabu Ahema ayafɛ na ɔmo mpanyinfoɔ yɛ aka wɔn nyinaa
ɛso aba abɛduru nkyɛn nanom mmaa mpanyinfoɔ yɛ aka wɔn nyinaa abɛduru yɛ ɔbɛtae ɛyɛ abusua bia ayɛ bia akɔso asopie ɛkwan so ɛde kosoko ɛna ɛma ewura nana akɔbɔ sɛbi asante amammerɛ ɛne asante amammerɛ ɛnso esibɛteɛ wei yɛ da yɛdi kan ɛwɔ ɛyɛ yɛ maame ɛyɛ ase abusua ase na ɔnom sikasa ɛna edi kan nyame akotaa abusua bɛka ase dɛdɛ ɛtɔ so mmienu no ɛnso akɔto ɛwɔ kuma se bantoma na ha deɛ wɔ ɛde amanefo nyinaa ɛso ɛde ahwɛ abusua sabere ɛma ɛna wɔn nyinaa tena ase ɛna akɔbɔ ane na dɔm ten yi ma ne maame ɛna ɛda fam n'ahema efiri etwa mu afei ne nkyɛn wɔde aka nyinaa ɛyɛ ɛma ɛna ɛyɛ papa panyin ɛnso ɛma bi tipa na wɔn etwa mu yɛ afei yɛ papa yɛ a ɔyɛ kuna yɛ papa dadi charles ɔno ɛne kunani asante akyi bɛrima ɛno sabere wɔne abusua nyinaa ɛnso atena ase yɛ ɛnɛ ɔyɛ ne yɛrɛ yie yɛsɛ bɛrima su ɛnso ɔno fɛ abusua adɔpa yi na yɛne yɛnya akwanya ɛhwɛ yie ɛwɔ my grace tv so wɔsɛ deɛ na papa edi awerɛhoɔ a na ebi wɔ yia nsase yɛ nipa yɛ wɔn nam ne mogya na yɛ wɔyɛ afa tutu baabi a ne pari so ayɛ no afei yɛ papa yɛ adofo ni twa gu yi tɔfo panyini yɛ a ɔno nso nsabi eyere enua ɛna ɛda fam ne sɛ na eyere ɛda fam sɛdeɛ a esi ɛteɛ papa sɔfo na adofo ni twa gu a ɛde no nso mu ama ne mo nyinaa ɛso mo sɛdeɛ esi ɛteɛ ebi wɔ yia nyame ɛnhyɛ abusua nyinaa ɛden na ɔkyerɛ abusua nyinaa ɛwerɛ ɛbi bi a yɛ aso. Ti abusua sabere yɛwura abedu yɛ a wɔtena ase nana akɔbɔ ahena abedu yɛ a wɔtena ase na ɛnam sɛ ɛwɔ asɛnteman mu na yɛde anidie ɛne buo ma yɛwura abedu sɛ nana abedu no wɔtena ase a ɛne kwan so ahero no sɛ wɔkɔ na ɔkɔma yɛwura no abanti obi abedu ayi ase biara ɛbɛkɔ na wakɔkyia sɛdeɛ aseɛ tiɛtiɛ no a na ahyɛ ase yɛayɛde ɛno nso ho asɛm ɛso sɛdeɛ esi ɛtiɛ tiɛ bɛyɛ deɛ akɔ so biara nneɛma mu nti ɛne emu adesua ɛnso yɛne ahwɛfoɔ. Ti saa nana ɛna atena ase yɛ dɛ wɔn a ɛyɛ ne nuaba ɛyɛ Mr. Obinfrimpong mmea mi wɔfa yɛ a wɔ America kɔ abere de si kronkron ɔfa mi da ase paa sɛ ɔsɛ ɔhwɛ yɛ ɔfa mi da ase sɛ ɔbɛka yɛ ho na ɔhwɛ yɛ sɛ bibi abɔkɔ ɛwɔ akɔntom deɛ nyame nka ho ɔfa wakɔma pɛnti na wɔnyɛ wakɔma so adeɛ ma ti saa yɛwura ɛna atena ase yɛ ɛne nanom abɛdu ha nyinaa wɔnyinaa ɛba abɛkyia yɛwura na wɔma yɛwura yakɔ na wama yɛwura yakɔ ɛne kɔsɛ sɛdeɛ amommerɛ ɛne amanneɛ nso ɛteɛ ɛwɔ Kumase Bantama yɛ maame Madam Florence Opoku na yie emu amanneɛ bɔ ɛna abusua ɛbere yi mu yɛde ɛsom yɛde ahwɛfoɔ ɛwɔ by Grace TV ɛso.
Mrs. Ebisapo, so Adam, for a super Macabra. A grandpa and four, a grandpa and four, Monica, but it's your buyer. What's up, 100 Ghana? That was a 1 year. I will come and Bata and Buko. Ever came to me, Abasi, yeah, that's your place. Tisa the four and I wouldn't do na Oba Abetia, Abusia, Oba, na Obeka, Abusia home, na Mammy, yeah, I say, I will send you a change. You have to watch us all have a number. You do not have a change. Amen. I am Pastor Francis. I know Pastor Thomas. What's the drama now? Sa Abusia, the Yugoswa, Nayakano, and I'm saying, I'm not between the coin swallow, no say, Siam for you for Budina call, Okoma, Ira, Kaba, said the Amamrania man. Or doing anyone or quantum money above the tree. Now I say, Nina, did you do so for your war at the man and I'm on a bus Santa Memoir. Sa, the man will be a doer and to man on the platform, and I can't say. The power betting in actually it's a sign of showing respect to the non chiefs in authority. Janua and Ecoso, yeah, it more available in our sum. So there is a team. Suffer preaching. Anyway, almost appeal, 10 million, the critical, and then is it 1,000. The Papa Boy, as you swear, then to Busia, I don't know Busia, I don't know Busia, and I don't know never can name the Benjamin. Open that 10 million, as you must say, if you are, we become a chapter and different. Emergency, Edika Adase.
na ya mamre ene amane sa ti o se ni ya obo chi na ko bo oju na ko bo ni mu a na ko ha ntuma no ade ba da beti ana wasa ko ni mu ase o sa pe bi ya na e chegu se ayo chi ne se ebi e chi na ko bo ni wo ya prempon and now here what you are it's really difficult report also a change difficult Santa was just sound fun tomorrow at the abandoned it's as what you are watching where the group for and that come back a report and I'm saying report also a change difficult but the idea about it is not a question tomorrow and Sana or Hakotia is as almost Santima you were something never was the king of your Kingdom. Now, I'm mining Brahman chiefs. Now, if you want a year, I'm preparing divisional chiefs. And some divisional chiefs. Yeah, one more, and they are the reform. It is mining could do you something anymore. One and 2 months, the man I bet you watch that. Sanso, let us see what I'm saying. It's not mine up. Sanso, Brimpon, could do or mine anymore. And that's all Brimpon, or mine and what's rich of Brimpon. Or Brimpon, going to the man I bet you not. Sanso and I will declare there are some divisional chief of Buffalo who do or prepare a divisional chief for the park. One to man or at the man I bet I don't see and I enjoy who say none of my bet and I'm so weird before some divisional chief don't do or prepare divisional chief for the Munti who can have to man at the bar of my bet and so
abusia chame na mission. No problem there. O two for pom. Any day nana. What is it? Mawra menam pabua group. Nana any day passo. O two for pakaseno. Nana any day. The same coach any day. Say, I tell me a kind of idea, and then Mr. Bibi, I tell you. Not go right now. We will be. And oh, tell me, I don't know. You are with this control. Not that I have no call for. And not Santua. Not confess Santua. Not that I have no comfort, no. Not about him, no comfort, not Santua. Not about him, oh, something. So we knew new poem. I tried a national buying. And I will do never. And I want to say, no one Jessica, sir. And I will be about a year, sir. Now go forward. And I will tell you this year. Nana, what I will do. Now go first right to me, but I also be rich anywhere. And I'm not going to be there. And I said, you have done a lot of time. Is it you? I don't know. Besides, I got here. When I had a tour. And it's a second as I trust him. As I trust him. And I am and I'm saying, you need to show. And you see. And you person that are so winning. And you see the free and was like a baby. One person was short, Sanako, the big jack and an anchor, or Baba Danana. Okutana some opinion, son. 3 million. Said it enough for Kano, almost 300 Ghana cedis. Nana, said enough on first and try. What's your name? Was 300 Ghana cedis. Nana, so no Brumanem, Minudra, or the other two, only about Empata. Said Nana confirm or sit on Nana, but I see a brew. Obusia chame, it has. Mamma Jaya, Cobabia. May I cast my fortune? My fortune, you put we are way over announcement and my fortune, my employees is here. We MCY, me MC, we MCY, my fortune. One what to patch, Jaya. So, boom, what's the channel of Raja? We are something about and we put to say, Pia, Jaya Cobabia. A part of something about Chow. Papa will go, Wadamo. Miss Montana, Boba Biti, Una Madama. Yes, it would not be true. What do you know? Utomucho. I knew. I never you. I don't never change. And I'm okay. Whatever. Tell you, no more, but tell you, myself. Tell you, Nana. This is who you. Now, I don't know about. Would that be true? What do you know? Utomucho. Okay, so, what's up by Grace TV. I am also style watching all the okay. And as a very watching and I was I said, Mr. Watching, don't be tripping at the front. Yama, and the mama first look and a day. I'm saying that and our house or no other time now I didn't know about as a family and now Baba is at the Hammer and so the Mamma and Luciana when you have French bench and your double dome that they are and Mamma and Bob as so Sakaya, the cool friends, a unit does on him. It's an as a kind of idea. Watching CEO of Obi Trading Enterprise. So now and now so our bad one that for me since Mr. Poku watching Nia so ha kuma yi na busuan abetaichi amabibia ayasina bibia what is share what do you say 2 million
Tosika, million, poly, and then let's put us as it. And then, whatever, as you say, they say, we say, so. Yabba Genti, Yadas, Piao. Mama Kone, where Makunta, debut, Munamutansa, Mama Kone, Oden Chesa, where Makunta Madi, Nabusia, Nadisha, Madisha, Mama Kone, Nabusia, Mama, and when young for your chamber. Papa Mukasa, Mukasa, It's going to be a bar, some Samana, Sadama, and the Asumbi, Abanti, but some is by or goes and 5 below. Yes, in an answer, then Tomusanina, Wadama, Mami, Emilia Dankwa, Niku, Nabushana to Santiago, Madama, Ananum, Emilia Dankwa, so Mami Dankwa, Ulu Busia, when I to Santiago, Mumrai, na Ebajimota, so Mami Susie, FM station, Yamin Morofi, no Panchame, Kofi Boate, Madama, and no Mercy, and Ebusia, Akamina, also put on some Trenogana, Ebusamania, Mami Susie, where my radio station, my station of the Sebo, no fashion at Yammy, I found my news from Mr. My family at home. Yeah.
We didn't say them one. When them no money had the difference in the end. I Oba penny. Never phone at you. Never phone at you. What are you doing? And that's a routine. And another pass of ya. Routine. You will answer me. If you make us natural me, it's a good year. What's your phone for tea? Hello, Madama. I thought I met much. I love Right, I was here. Everybody know what I'm doing. Everybody know what I'm doing. That's the I am my grace. GH, so Saturday, the shower of power. Those who Saturday, and now I'm at it, Barry, and I did money, and Saturday, a year, I say, and I did do money, I'm at it, Barry, and Saturday, on the 24, I will do a year, I say, and I come home, and I say, what you're doing, I'm a bomb, and I did do money, I'm at it, Barry, Amache Barry any Nana Jedu Kubaki Nana and Asabre Waba Bedra or Ne Penny for one at the October bottom of a can aqua home now and the day ya aqua a year in the upper a year and that's what I can't be Nana Jedu Kubaki Amache Barry Amache Barry Sabi or something a brim. Yeah, come sick country if we go no emo and now it's an aquaboy and so country if we could. So now if we go back, I will come as a bar. Nana aquaboy, one day Nana Amachi Pane, and Nana Jimmy, Yawano, and Amachi by Subway, Nana aquaboy, and we had your toe about the bar. And I could see a Japan. I have a team person, and I'm being a little bit much about it. Or day or draw. There was a baby because of that. And I don't know much about it. What you hear? Now, next year, I come by. Also, I don't really come by. Or dear, or God, I did not get to the book. And now I'm much about it. I'm not my habits. I said, what? I have been before. I have been before. That's bar. That's a voice one. Say, oh, but yes, I'm over tight. So I asked I
one at all. And they want some for going out of a tower. Said their mama, and they are back in a facility. And I'm saying, how much money they have been one of where I do for as well. When I go on to one and the ball bets, I was now a touch also. I didn't go so good. Then my own, yeah, I saw a change. So I'm very happy. I don't mind when you fall. So that's something will be Akoma, Nana, Amache, Barry, Akaba, so the Asante Amable, and the Asante Amania. So, yeah, society. I know we are saying Tuma at the back of it. I know we have Tuma at the back of it. Yeah, what do I now we are here, and I said, we all have come down to now. They want to say, yes, so no, I'm ready. I'm want to man the ball, but yeah, excellent. And the bush, yeah, and the man, what the other so at the chair, and to our office, and to any Williams, and to see us. I had it, but you know, I said, we are getting down one fan to our I'm not
Madam Santia Boy, what was a me? No, Abusia, and I actually, Pia, Wadama, as a body and so
ayo na ko bo hene wadama na odimu na meje hai na mention pabo nyina wuntia Mr. Jima ona wo chi ne wa ne bubu ano ana wadama ene bu se baaye oso sabodu no na ya fa so omu ko mu sam 300 Ghana and then so they say we show you now so Mr. Jima watching there and no wa he bubu ana wadama wuntia mo ha 300 citizens so then say we show you now so yes sir mo tanka enkono enfa emufo ya budget na wadama se pia so yeah that's it I trust na ko ba hene ene de wa hene for so me Ewa wa to profo problem profo nana baba Muslimu yewo musobi awa hawo because amana mo se ho no eso ye maru mo tira pa ko ko na ko asaru so pinfo abecha pinfo bisu konsa eso mpo obi anya de mesre amana mo se ho no eso mo te o na mo no eya kwadru se na hawo abelu mesemo mo ko fesu na meche se sa mo meche mesemo amo nyesa de e pa nto wa me ka che mo asa se amana mo bodasi ene wa mo chaje ene ma mo banu mene mo na eye adwa mesemo mo ere adwa de bibia anya pepepe na ko ba na sa de na ma na ada so mi kai ora na wa profo na ko profo o mi no no ana wa ma no se de mo ka sa chiwo ni ana bi chiwo na wa chiwo o mo no wa ada ye ana pa o mo no wa ana te ajuno na e ka sa Arabna London na poku wada ma yesu so waje ote remena udi munti na wahawo bema wonim se de me wuze mesin kampo wati kampo che obi ni Arabna London also nukuru kwame ayo from 1000 to total million makama kudu na wada ma yesu so bojo abusia so anako waso adona busia so ani akona busia so an be kurani yantuma simu so na ayinu dua ofanka empata engofom ebe genti adase madama bia we so ye Sister Hannah sasa Sister Hannah ana poku wadama Sister Hannah sasa ose nsusu onje kuta 100 Ghana onye na fa enka empata engofom ebe genti adase bia so na baba na mama no nsi wa bempafo omuna kasa che ne fefe wada wo ma omuse na ho cheda omunu wa ena susu omunu wa ne siripe ena susu sara enti se egu suase a wo hina no ene wa hima fo omuso mutimi ama wa ba muka bibi anche na mso mutu nchenti de bita enti 16 million 1,600 Ghana cedis 16 million nana set your weapon perform omuka sachono no omusi dana ensu so na fatutu kuni aba empata adawo ma abesomuti asrafo yekodase esremo ensu na yo yaso abuti apane wai dabi yakoso no mepamochao umane ma enyesemo sa yetimi family for enyenkwa sa yose konte da bia besia yayi nsuo yayi nsa na ewo hefa besemo wala sa mede ina ashensa medika ko se asrafo ene ma mo sefo ene nyomfo ene no me no yedi duma me ko fo mo agowo ebo ya pa but I for empty ene me no ko fo na fo aba aboti ni fo aba achabe fo aba abuso pe ni fo aba ese ko bi chenu ma mo aba sare se mo chane ma me se mo madama
Zona Kogwa and Jamusha Jomania. Sabe Santibia Kuku and Babacha and Bisia. Santi baby yourself. And I Sante Mampo. Nana Kropo Sana Hema. Nana Ame Continue. Ame Nana Chofone. Anna Open Champion. Nana Ame Abisiana Sabe.
ɛnkyɛntia ana ɛmu sɛ tapaman hene ɔtu ɔbɔfoɔ anam ɛbɛkyerɛ nana mo ne wɔtena akonnwa mu na ma mo nyinaa da ne kana na tapaman hene ɛbaeɛ a wɔte ne deɛ ɔmo 1,000 Ghana cedis wɔsika no nana ɛnsi wo so ɛnto wɔtena akonnwa no ɔbu so a wagye nti mada ase buro mada ase so mada ase nyama mada ase ɔdɔ mada ase piaw kana awurade ɛkyerɛ wɔ mo wɔde ma ase Nana ya chasi dia, ene na kwa mahine. Otu fobe mpao, nana wadayuma, na do so femio. Nana uwe dia, ena yeba. Nana ni dia kasi bibedi bebe ne sawa wadi shaba kupe ene ne sawa. Ene ma dubi so na wa broso nana. Sede wiye ma obi na no. Ono ne ucha swaba. Enti na netemie. Eye bi chepe nana. Usma chame. Ono mutemi kako. Na osahene ho. I'm a chair and I'm a pioneer. Uma, I'll tell me ever sin. So I know, a same saying out to me, and I took your man, Minion Pound, Minion Factor, a sampa and a memory. And I, Uma, yesterday, and I too. And I saw everyone I know, as I am, I noticed, and I was showing me about. Now, what to say, and it's in an hour. I saw no mama. Ona sumana na aba no pai. Esa ni se, na masumana mama hene. Na mama ko ko na akopoti no. Ayo shewa sa ba papa kwedi adu. Ana na ko ko ya jai. Eno ti na esa ni se. Esa ni ase, e bi na papa hene. Na so no so obaya. Ni ti apitu. 10 million. Ako hene. Wadauma, ensu so. Kwemi twa, wadauma wode akampata ebufam. Said ya osahene, na papa hene. Osuma no mama hene, e ma no baye. Na ni bisem, awade eba chewani, anono. Apitu, ensu so. Na baba na, na kusi. Na kusi, ai dile china sidabi. Na me hene ko, na mesuma ya day. Meche, na sapana ya dukwe. Nana kusine no, nana sapana ya dukwe. Esa seni ne, ani na papa hene. Eti sa achina papa hena, na achina na kusi. Nana sapana ya dukwe. Nana suse, sami hene ekwa, ane nisu opinion sa. 300 Ghana cedis. Na lupa, esi su ebru. Na wadawuma, wade akampata ebufam. Sadye osahene, wane. Nasa mpana yedukwe obukasa kya na akabwa ene wabusia ene no mama oda sopa oba so obacho onmi ba yes ayo mama osoi kofi ebro ayo afika nya se manhere ena eba no Madama, nisiya na muna ebe, yesemo atupai, afanya sagina yesemo, nisa atupai ebe na, kwa mami, madama, sabe no huamo, sabe no huamo, atupai kwa kito, madama mo kasa na hina beba,
Sasa kumetuno. Yemre sapa. Sema pa. Yasema. La mochapeno. Americas, Oniko, London, Isotoku, Esiso, 10 million, Tetuesika, 10 million, Ghana, 1 year, Obaka, Ufa. Ghana, Nancy Okay. Nana Abuswahima, Nana Jama Pensa, Osensi, Yana Swadama, Nana Piao, Nana Wadama, Nana Jama Pensa, Abuswahima, also Okra, Ninsem, 200 Ghana, 2 million, as usual, Nancy Abuswahina, and 2 other Tehima. Also, Wadama, emergency, Wadasi. Yes, Ansuma, Wadaruma. Nachami Oro, Nachami Pedochi, a Chibiana, who say, Sabia Brava, Santibia, Toningo Bianca, a sentimental platform. Mafu Pukwajima, Wetimama, Utuonoa, the Pimpon, at Mapaswahili, a year Nana Okofo. Nana said, yes, you was one of now about Banasa, and somebody a papa of me, a different company for Kahobi. You know, Makuma, Sabia Brown, said on New Russia. I tell me that I'm saying so one of that's a group, that's a piao. Sabri, Nacha Madaroma, yes, a year ago, yes, I could have that's a group. Opacho, my banner. Nikuru ebusu feba kasi ebaye. Onzo ukura mutam tano Ghana. Esi mabana so ene musia akon na so. Enyi bia mofanga afata popo. Yesemo ebeche adie. Obabacho. Oma yencha bo nihu. Asa areno emu buba. Mesemo eso. Ofari ira mama. Ebeche ni ira. Na ko bahene edite achame de sinuso na tona. Subject. Nana enchia. Obabacho aye. Echabiana. Nana mampo. Nana promosa na hema. Nana mampo promosa na hema. Kone nana chofone. Ele nana kwetine. Ena. Oponyene chapoma. Nana echabia elu mubechia wo. Oni okusia. Nana omubechia yo omuse. Omutimi kasoma ba omukashe nche wa hini dabi. Eniti sadi nana ene oponyene chapoma omuda chobidi trade na bechia nana wasasa so. Ena omu ede gidie. Eniti nana omu omaso tese. Omu ede nyina aye mame efoto. Omu omuse. Kaze Ghana cities nana ensu so. Wadaruma. Na yini kiwa muda kapa kwa elfo. Ayo ayana na esrifu atoto kubabi. Ana orero etachima atwani amu kasai. Osi esi watu tofue. Tiyango Ghana, tatuwezi katrimu. Na enti abufeni na aso. Wadama na mufanga mbata ekopo. Ege tu chedasi. Yo, manoko wana nisama nidi weka sana kwa. Ayo, sapoku mkutua mochi ya kijo. Tebu sana basi weke eneo sa kijo. Nasa mwana moki. Osa ayo wana mapati. Ayo wana wana yuko. Ayo nuku ya. Ata ayo ba ayo dafa. Kwa obo chiko. Na aba sawe niya enti
Asayema Meresafu Anama Meresafu Adama AC Emilia so Emilia Elianti Emission Nabwa Chesu Adama and also Kutonzem 1,000 Ghana Yanyo na Yamfaka Patabufo Yapacho Women Child is the answer Women Child is the Pamucho
no madam. Aya honorable Kenyama kwada so for my MP any banfo nana banfo ono se betuma siyo kama betuma siyo omuna atose That's what you mean. No more tea, Eddie, let's see how much I'm about. I want to say, what do you know? Whatever it's in. Look at me. I'm not going to be difficult. I want to be here. I'm not here and I want to be here. It's so. And I also tell you, so you are bad info. I try to be out of mine. It's what to look up. I can compare the Muslim. And I go so full. What's the name of my episode? No, I never see you. That's it. How many see this? No, never see you. About the future. No, never see you. I feel by 1,000 see this only. I see so down in the blue. Now, you get your capital before. So, she and Papa is saying, you know, almost 1,000 Ghana cedis, and I got 2,000 Ghana cedis. When I got some Papa, I am Mr. Akosika. Mr. Akosika, and I'm a kind of one director. I'm a part of them. I'm a kind of Kanakana. I bet I know Castle son. And I say, I can't even tell you. I say, Papa was saying, I'm going to say, the blue. I can't even tell you. Mr. Akosika, I was shooting the 1,000 Ghana cedis. It's your Papa Akosika. One in this year, 3,000 Ghana cedis. 3,000 Ghana cedis. 3 million, 30 million. 30 million. Said now, we don't reach you. About Papa Akosika. One in this year, I'm not a son. I don't feel. It's over the man. Let's go with the man. Remember I said to the man, show me here. Yepamocho. And the man saw a man, the mood to bar. Yes, some of Oma Yanchu, you are. It is a body of ever trouble. I hope for them will be Madama. And it's in the country. I think of myself. Yo, no, we need your man. Some of us sent here with Kakra. And the other was Monsieur Ninsiwa. Then she and Monsieur. I pray up at Hema. Nana, I'm in Bafu. Did you Miss Wa? I pray. Also, 2 million. And after Comunye, MC Abusia, Asu. Once also, I started just so AC sensitive for. Also, come some Obama Kosi, Mammy from Boma, Bakubia. I am almost one. Open some phone. The patrol, and naturally, my father, and Nakasasa, whatever. I am somebody I have paid. You are now a famous number one. Nana or secretary. Every. Also, we have to go to Naka Bahine.
ɛyɛ ba abɛsɛ no wɔnkyɛ ma na nso sɛ wɔsi sɛ ɔkye aboa ne moma ɛkɔ ɔma na musini aba ɔbaa nso a okuta asabɔ bi atete osika 10 million na na kɔbɔ hene ɔda ma na na gye esi so ne nsi eguso nyinaa so yɛde mo ase paa
Obrani a chicken. Obrani na busa bawo. Wa mo so musu ka mo sam tamilo. Obrani so. O se musu aso. Na adesa. Ya baka katego fo. Ma no chaso. Bibia ba bia for Washington mo. Bibia ba bia na wa bia Christopher. Wa sha ba ya tamilo. Now what you have many money and now the place so you may talk to my destiny do so. They got the process. Say yes, seen who see that sound. Never know what I am not here with my madam. I know. One will sit there, we might want to go and I'll come with you. As soon as I said, I think what this will be a new one. One will say, hey, some players, and the sound of the CRT. Yes, we are here. And then so for one was one with a woman somewhere in shop to get my book at night. To get my book at night. I was so over there. I went to Bagana. One more with Chevia Luciano. Then I said, I want to talk what I know. And to open with our woman, and she will change you. I went to Bagana. I saw my active. To be a nine. 1 year, now when Chama was up there. I was a share when you could tie a book on a mercy. That's what for a channel. Yeah, the amount of two hallelujah. Where are Santiago? What was it? Yakutaya matches. Yakutaya matches. What was it? Amen. What was it? Share. What
commissions ahodoɔ wɔn mu kuta wɔn mu provinces ahodoɔ yɛnyɛ na yɛfa ɛnso ahodoɔ wɔn nso mu kuta wɔn mu tɔfe yɛnyɛ ni akyɛm abɛfo mu nyinaa wɔn mu si hwɛ yɛnyɛ wɔn nyinaa yɛkuta yɛn ntoma yɛkuta yɛn dɛbɔ duku ahodoɔ yɛkuta ɛbɛ wɔn ayɛ adeɛ papa wɔn mu kuta wɔn mu fie wura yɛnyɛ ni afa yɛn nneɛma mu na sɛ nyere mpo a yɛnyɛ bi de aso ahodoɔ wɔn mu si sika negiri wɔn afa ne sɛ nso kutu ɛwɔ yɛ asante akadeɛ wɔn mu si hwɛ ɛmla yɛ amɛbɛn yɛ maame mo ka nkyiri gu yɛ no wɔn mu abɔ ka papapapapapa wɔn mu si yɛba bɛte ka ne so bi ama wɔn mo ɛmɛ yi so wɔn kuta wɔn mu nsɛm sika pɔle yɛde mma yɛ kunu no na yɛde ato wɔtɔpɛm na sɛ ade kye dwala ne yɛ ebu ka yɛnyɛ bi de atua wɔn mo si hwɛ yɛwie wɔn nyinaa yɛwie yɛ kunu no yɛnse no wɔda wɔn ma yɛtumi ma mo sisa nkonnwa eti ɛmɛ yi mmienu se wɔn mo kuta wɔn mo nsɛm sika pɔli baako pɔli mmienu pɔli mmiɛnsa yɛkasa yɛkan a ɛbira ne bɛkɔ eti wɔn mo kuta wɔn mo nsɛm sika pɔli 20 million yɛde tu adaka mu yɛnyɛ na sɛ duala yɛtena ase a yɛnyɛ bi de ebuka saa na yɛne ayɛ adeɛ nyinaa ɛyɛ ɛmi ne yere abusua wɔn mo si hwɛ wɔn mo nyinaa yɛyɛ eti ekuta yɛn nsɛm sika 5 million yɛde tansa abɔdeɛ n'akyi sɛdeɛ ɛmɛ ayɛ kuro no yɛnse no sɛdeɛ wɔn kasa kyerɛ mu nana no mo adaworo ma ne dam ase. Anaso ayi. $10 million, Mr. Madama, million do, Teddy Abuja, and also at Sacha, almost a money no Dua, would I take a soup? I was shouting at Jamusian, but I said, I see Buddha Yama. Ayo, Madama, Kabi, Essie, Yama Mekwai, yes, Kanama GT 5941. Toyota Highlander, Toyota Highlander, GT 5941. Mr. What package is that car? What's the big one? A patch of Manequai, Naonko. A patch of Santibiba. You have to say Abuaji, Papa. Hello. You have to say Abuaji. The entire something about a unity club. Number 2, something about Abuaji. When you are and then go for a bedroom for 4,000. Papa, Kuno, the patch of Marcel Haver. Some good. Is the person or joining on your day? Yate, Yadase Pa Piao. And somebody ever ha. My baby, Papa Bako, Naman Fanso Bako, and Sankamo. Joe, but I'm a wood say, dear, and then I'm in Trussell. I do for pound. Not over here. Then I go see Apple. And I don't know if I see from me. The Sankato is so swear that I don't know what was also at TV. I told you I want to say what you know. Not put a hene, the bell hene. Nana Abba. Nana say, hey, now come on in a big boy here. It's because you're trying and up about it to be. And it's one of your person. Now come on in, Mr. Maya. Medium opinions, 300 currencies. 3 million. Second, Nana from Power. Nana Pedahine, Nebamu, or Casatana, no. I was sent to sunset, and a person. I tell me it's a quite a hobby, and a man, another second capra. Nanabuachi, Madama, so what's your heart? Pastor Kakai. Mr. Yemi Apache Wadama, I know that we trade who can actually on a bushra, almost a look at ourselves. 40 million to 20,000 Wadama, and I ate you swear, let's say we're saying also. I didn't say, Pata or Buffo.
Sergeant Yadase, Unaba, Samantha Sodia, and you know, we also saw a good time. So, Mammy Wansa. The good time if we Prince anyway, almost easy in another watch as well. Watch what I'm on. It's you soon, and I'm watching. Papa, what do you not watch it? Prince, no, comes and Papa Ghana. It's you, sir. Then trouble saying also. And I will do it. If I can't find a before. And I don't know if I'm 10 tank and another place. I'm from Chepa, Sama for myself, Mofanche, Monasu, and a team. Pia Babanako. Good I say for you. So, Mama, Papa Penny, Papa Foster for me. Papa, I will do that and also with the family and the Papa do. I need to see a full penny prepare. When you Papa, the customer must have family. That's what I'm saying. That's what I'm prepare and it's a yourself. I want to tell you what to make your papa tell you. Nigeria, what to make your papa tell you. Papa, the car, you know, Mama, who not get it down. Nigeria, listen. So I know should do 100 Ghana cedis. Said in the gym, you know, I said I should do 100 Ghana cedis. Papa Kwani, thank you. So not you running now. If I come back on the phone. Mr. Bachi, I go now. You are Poku, but you are. And I was from Cabral. Oh, yeah, and in your family. Also, Jama, South for just a 2 million. As you say, not 2%. So the gentle, very kind of us. Yeah, remember. Queen said to me, I wasn't to me, not the same and Jimmy. I am Mr. Nako, and then they read Mr. Nako and Mr. Namicha, and then they read. So you're Muslim, Mamma, and say quite a so, Mamma, and then the men and that's a part of so, and it is a fabric, Mamma, we need to make us a one cash and your papa and in a mother be, and it's Mr. Namicha and the rest 100 Ghana cedis. Papa Kwani and so, not too many now, my fan come back on the phone. I am a Poku, Madame Sawa. I was a Poku, but you're a Memo to go across over him. As somebody else will come, I am Antiquity and the Bushia and Opina. Also, was open on some thousands of his editors, Catamino. I want to praise you, sir. There's a Bushia, as a legend to Obama.
so now, so maybe but there was one year. Oh, because the one not much of one into that. That's a Mukuno, the Yamupa. The blue eye, the
Asia, our Paso. It is happening in the Cronisi, and in another Tankoda, and the Abusia. Baba Cronisi, and in Abusia, the whole island Pabo at Tabachi, and I'm here. Say the pop, so good, so yado. Sada Bafanata here Kasachan. Saka Bafa Tunchain. Bafanata, depending upon the Dafo. I say, I should have passed it from and then I am the papa and the Basada, says the producer. Bafa said, and not a query, see us watcher from producer. I can't watch the map and the papa Abusian and personal. Bafa saw by our Ukrainian. Milo do. I don't say Japan. Papa Abusia and the Oma Abusia, Norma. Shampoo me Lucy Dasson, Muslim in the Dogmra, with a Campatego form. Now for shampoo to join Mupusua, so going to be able to pay a manofa. Maybe I saw to the barman and send some producer. I'm one and one home by Pamay. Tell my focus at you, so bad in Jassida. That's a pair for easy, that's a yard. The Pacho Santia Ebe, Emma Messi, the Mama Ocho. Yes, sir, Openese, Opesa, Yaniketu, either require not in the map, is it in Capra? The Samuel Ketu, no Honoma, Mofa, and I want hello, welcome to him. Yes, Emma, what's that doing? But the former shop do money. I'm sorry. Or 2 for come for it. I won't let a man a promise. I'm sorry, not to do the night. And I say, waiting a bit, and we are 5 million.
Nana apia kusibe mpo ni fifo abuza pele kwa kusu nana osese be one bena adutu tuni ni nuano ene kusu nyina omo baya esi nana akobwa hene nana wadama udimna sansa bodi eba Mepacho Titosika 20 million and Odama Esuswe na MC Obusoyi na so adia sana na odi account pata egu from yebeje intna yedikan ado masada yedamase piao Mepacho mwana mic ba kwa mwa mesemo ejmana doso mic na mienu me comment me Mike na chure ye isu Mepacho Yes, madama Mike na mienu ejmana doso Kese mwa bwa nasa mwube kule Mepacho aya nana gino hene aya nana gino hene nana mafu Oso baya nana wadamu Ugaza sika sidi mpemienza tutuka 3 million na ensuswe na ensi Obusoyi na so yebeje nti na wadama yedikan ada wasada piao otufo aprempo tafo ba na wadama na otufo aprempo tafo ba si na kwa bwa wadama Odisho to from Ubana Mane, Obaye, also can say 5 for Naje, the Faka Patagu from Mofa or Mudo Bejenti, Gadasi, Yanana and Kawi Kuma and Kawi Kuma. Yanana and Kawi Kuma, Anako and Wadamo, Nana, Untamina, a good for me. As I would not Kawi Kuma say, O could answer 5 for Nana, as you say, the Faka Pata, a good for Nana Bejenti, Ayadasi.
Brother Eric. I see NC Abusia Penny Eso. We got some 2 million. Brother Eric and Madama. 1 year. I'm a fanka and Patani for. And a Massima almost took 5 million. Abusia 1 year. I'm a fanka and Pata and Ufo. Mamma, I am forgetting you, Pamucho. Me, I am for the Miss Samoa. Omontina, Santima, Pity, with a mucho. Come on, my say. GE 7327-24. Yapacho 14. Yapacho what's the crime? GE 7327. Yes, now dash 14. What's the crime? Yes, now Nana be my na wonko. Nana Aqua Here. No fast my BG. The Busia. Any group. Prince Alberto. Muslim Muslim say 2020 million Madama. Money na Mufanka and Patemo from Opacho Madama Pena or Wagasa was be action on Madama Pia. So, Mammy from Pama, but you'll be another son for me. No, now I see any a jackoo, what's made my son for me. Mamma, you may fight some money factor, and I'm from Pama, also for Mamma, Umo Chamo, and it's 400 Ghana cities for me, when you can't tell Nana Mama Daruma. Hello, Chairman. Mamma, I'm a never feel go past some person because I can't see me up the Mama. That's it. Papa, Nanamo Atrankia, Abusiani, Busatania. Madame Namijama. I am Mohammedia Moba. Bema, Akasi, Samedu, or Holland. Let you go for Mamma Mania Paso. Emma Onoakasa, Mokani, Nere, Nanabuja, Utari Hema. It should be on a name, Nanabuja Hema, Nebusha, Babatia, Abusian Nanamo. Nana Banu upon the bay, when you were near Papa, was why my necklace and Tobabi to Babu do for, I might get. You are so by Namuja Hema, or you near Necklace and Toa, won't put a million, 10 million. You see, Emma, I see Mediso, not talk, and not talk, not talk something, not talk seminar. Now, some year, a year, Marcus, and this year, Marcus Medo, Holland, Hokani, and now Bujabe, Emma, or name and Necklace and Tony besides you. Musaman do must that's a memory, the massive. So, Mr. Bache, watching every many day was not a soft from me, whenever not throw money from Pama, when a billion. Now I see, now some of them are so from me. Oh, my milk, you can. Said my milk, I want to be sensible. Muso Muso by a million thousand Ghana cities, 10 million. Yes, I'm so I'm found to come back to uniform. Nana, I don't take him out, Adama, and another take Adama. Nana Atu, or say Obaya, Utina Waha, who can sell 4 million. And I am Adama, it's usual. Now, NC and Apajahene, Abusianka in also. 400 Ganamonia, now there's a more fan come on Pata uniform. Ebegenti, medical, Ada, say Dada, Yadama Sepa. Well, Sunana, Wadama. Now, Adama, I St. Joseph 20 something. They are coming fast of Sumi Pacho. Members of Mahuna age, anybody in school, 7 hotel, Apunyaso, Intimate Nursing Trasesa. Now, classmates for her, St. Joseph for her. Almost on by our professor Regana, and I don't tell him, Adama, Nana, Iodia, J. Now, only Nananum, Edo something for Mofanka and Patago for mentally more age than a Pamucho Taconaso, Edamasipa, Piao. And I come back Adama, and I want to
mention Paboyu. Oh, Sophia, the two for Sophia. Oh, no, to Jones, I say, Ewadina. Was a Odisha for Ma. One also own to mention Sakake. Who can send Pimbu 10 million, yes, sir. I'll cross them 10 million to choose 10 million, and then yes, 1,000. They can't crab to move to Tono, it's me about 1 year. And Wadama, Odisha say, as you swear, never come but a good form. And I open him so much in Timanica, I don't know, say, Piao, Madama, and I was a bar. If you problem pound, and if you pass on it, I don't suffer me. No, I don't say him, I said, I suffer me. I don't tell him, I said, I suffer me. And I need a question. I fear I romance man. Said, Bafo Ado. Metre de TV awo oso tonso ba kumono na na mekaye ohu wade deda na na wase na ni wasam na sunsam bi che ba yi ni nyina o mo bi na so ntimi ka se je waso ye bia sa akokwa wa ye enti o kan bi che da bi ani ti opinion 200 galaxies 2 million na ensu suwadama na afama akokwa no we fancy sa konya sadie Bafo Ado o kasa che no na Eda masibu se sabore bi wa esemo enche yin se no mbe sore Obani bari nsuwa na nsuwa sa se de meka wo no ana edu ho no madama ebese mpanifo na na pese o mani moso sabe ne hia fontonto miketifo onye bi ayo bonsa Edumano, ebi ọ̀nà mìíràn náà wọ́n sẹ́yẹ̀ yẹ̀. Wọ́n sẹ́ mo tún mo sẹ́ wọ̀ ọ̀bùdó. Báyọ̀ 2000 kò bí wọ́n fún tẹ́lẹ̀ nsa. Nana ẹ̀sọ̀rọ̀, òhìẹ́ pọ̀tọ̀pọ̀tọ̀, òhìẹ́ kẹ̀kẹ̀fọ́. Nana ẹ̀sọ̀rọ̀, nana ọ̀dọ́ àmọ̀, nana wọ́n ti lè wọ́n ha. Wọ́n sì pọ̀tọ̀pọ̀tọ̀ kásá.
abusuafo sabi deɛ yɛ ho yi deɛ yɛate ne nyinaa ɛyɛ yɛ maame Madam Florence Opoku yàtọ̀ no a ɛbɔ ne nsɛmade sɛ Mama Aisha na yie ɛda yɛ adi kan yɛ abusua sase anom sikasa ɛne ɛdi mu ama yɛbɔ nyinaa bɛsɔ mo ɛwɔ Kumase Bantama Presbyterian Prison School na kae sɛ yɛ maame Mama Florence Opoku a yɛka no asɛm ne nua ɛne Nana Akwapo Ahene yɛwura Asantene Nana Akwapo Ahene saa nso na ne nua ɛne Mr. Opoku Boakye by Grace TV yɛne ayɛ director yɛ sponsor ɛyɛ Mr. Opoku Boakye CEO of OB Trading Enterprise yɛ ɛwɔ Kumase ɛyɛ South Trestle Junction tɛbusua nɛ nanom yɛ ɛwɔ Asantene mu doɔ no abɛta akyire nanom ahema yɛ nyinaa yɛde ani kotu amansɛm sɛmeka ehu bi yɛ wɔ Asantene mu doɔ no a abɛta akyire yɛ nanom ɛwɔ Asantene mu ɛne ahema ɛwɔ Asantene mu kora binom fɛ kyikyi yɛ ɛnyɛ Asantene mu bɛta akyire afei kyɛ sɛ Ghana man ma wɔn nyinaa ɛbɛkyerɛ dɔ ɛde kyerɛ ɛyɛ Mr. Opoku Boakye ɛna afei yɛwura Nana Akwapo Ahene ɛne ɛyɛ abusua no nyinaa ɛberɛ a yɛ maame Madam Florence Opoku na yie da adi kan abusua tena ase ɛdom sikasa na mpanyinfoɔ na ka wɔn asɛm sɛ kwan no ɛwɔ asɛdeɛ ɛyɛ abusua ɛbɛwie ɛwɔ yɛabɔboa no nti ha ɛna agya Nyankopɔn adam ɛna ahomaboro nti yɛde ne nyinaa ɛbɛpem kae sɛ aha ɛyɛ Kumase Bantama abusua mu a munya apɛ bɛhwɛ yɛ no yɛda obiara ase yɛda sɛ paa sɛ mogye berɛ ɛbɛhwɛ Mama Comfort wɔ Germany ɔmanya nteɛ sɛ wohwɛ dwumadie no saa nso ɛna Mama Wendy also wɔ Germany ɛyɛ Mr. Opoku Boakye enuanom Mama Comfort ɛna afei Mama Wendy yɛ wɔ Germany ɔmanya nteɛ sɛ mohwɛ dwumadie no saa nso na Mr. Obin Frimpong yɛ amofa so wɔ America ɛyɛ New York City ɔno nso ɛhwɛ dwumadie no yɛ ɛnyɛ asɛm ketewa abusua yɛme nka yi na ayɛ ho na ɔmo yɛ ho ban ɔne afiri musuo ne ɛsɛn nyinaa mu na biribiara nkɔ so yie ma yɛ yame yɛ adom ɔkyena so abusua tena ase a yɛbɛsa de mu mfoni abɛsom yɛ nyinaa ho ɛwɔ ɛyɛ by Grace TV GH ɛsomdin ɛde kɔpna osu nyame nka yɛ ho bɛpɛ me bɛhyia yɛaka wo bye bye.